nti abusuafo ma wakɔ Bible teachers joint so and the babusua ade ketewa bi afa a day I will never forget. A damn rare fida. Now we dey video baako obi a share in video see na request say yen man. Nti now we have to use the opportunity to say be amano na ono so in any age. Nti say yen che ho no ye be tro bi afa a damn rare ring fida. Abusuafo a high teachers joint. We new like a video and subscribe to the channel. Na share for comment nyina to ho bibia say bia no. Pese obi sa no fa to comment area ho. Na se comment section ho. Na ebeyi ano e de ama ho. Nti da mere fida. A day I will never forget. Subscribe to become fa ho beka abusua no ho. The video bi ato no ma so side to me akabi. Nti say yenche ho no yenko the main ade na ende epesi sua no eso. Ensem ne emrepi na atwam wo mabrabo mu. Ebi yede na ebi nso eyi hu yi. Nanso ni nyina remo no ba ko bi wo mu a merere mfida. Na ekwesi ada opeponda edikan e wo afi 2020 mu. Na ma woda hyehyɛ etoso aduonu baako. Saa no pa no me de anije ani ahweka pa na enya free miketa so efise na enije ta ankasa mewure enije ankasa merehwe anim se medi ma woda wo sonko kwan so meye mefie adwuma nyina ntem ne enije kwan so meboa me maame na odi nhwe siesie atenaye nyina na enije da mame Isan se na apunto no hyehyɛ ne adidie no bɛba so awia no nti me madwene se me de me dade ponko benanti krom kakra efi se na mintime ntwen kra na nsuo ato da atwam no nti na akwantempon so ayetro kakra ansana no na mawofo aka kyerɛ me se me mfada de ponko mpuen kwananti akwantempon so nenso mentie wonda no me madwene se da no de menanti akwantempon so kakra nenso na memfa da de ponko nko echirida bra america no ntamara na meti ene kese bi se eritien frɛ me nenso ansa na mitwa mani akwahwɛ ne esi mechi no na lorry atwi afa me so dada Don hwipi echi ansa na mitimeka sai nenso na me wo ayaresabia ni pepi a woye mewusiafo ne menamfo atwa me ho ahia doctor no kan say menamu dumpe ebu na biyem hye me yie na me se asweti oya okesie me da ayaresabia ho abosume miensa bisun efise ma woda no amaso na mesan afi mi school for pi eyi echi no minya adesua bi se mimmu mawofo asem soda eyi echi no minya adesua bi se mimmu mawofo asem soda enti abusuafo na ye ka cho se subscribe to this channel Teachers Joint like videos na share na fa comment eto ho enti wosu dwumadi abidi ne se fansinfua eye oha ne aduonu kyerɛw da ɔhwɛ remfida ho asɛm da remfida ho asɛm to hwɛ ade a yɛkyerɛ yi a na ɛyɛ enika ɛyɛ ne GP abofra no ɔkyerɛ ade no ana sɛ yɛkyerɛ ade ne wie no yɛnya adesuade bi afrɛ mu sɛ yibiti ya ofo asɛm na nsɛm ahoro a abofo bɛka hwɛ no ɛwsɛti wohwɛ abofra yi a ɔkyerɛ abasɛm yi a ɔkyerɛ asɛm yi a sɛ anka otie na awofo asɛm a anka bankonya akwanhyia nka ne birthday anase na woda hyehyɛ a anase na woda apuntu a opese otu no anka obeto emanani anje nanso esan sɛ wentimi antie na awofo asɛm na oyɛ nkwalabɔne sɛ na so yɛ dinti no
ne birthday no entumi anyɛ dɛn amma so da. Enti yɛda obi bi ase wo a request yɛ sɛ wopɛe sɛ yɛbɛkyerɛw saa adeɛ adesuadeɛ ama wo no na yɛka kyerɛw sɛ wobɛhwɛ na walike na wahyɛ wɔ WhatsApp groups wo ne wɔn amofo schoolfoɔ hyɛ ma wɔn na wɔn nso wɔn nsua adeɛ. Ha deɛ ɔbaa adesua ɛne esua na yɛakyerɛ yɛ adwene biribi biara a wonte aseɛ no wode to comment section hɔ a yɛbɛho adwuma ma wo. Adesuani baako bi nso de ebi ato hɔnom ɛno nso yɛho yɛgusu yɛho adwuma a ɛnkyɛ biara no yɛbɛ upload video no ato hɔ na at least nso w'ani agye sɛ wobɛhwɛ channel no wa make a request ɛna ɛyɛ request ama wo. Mede obi bi ase, I'm sure. Bye bye. Bye.